Ebusuafo me nse madaje na nkomo no na dɔɔso na Friday de nka me hu ye nka ne ma no ye gumu a na nka ye de bia ya agro na nso Friday we de di agro nye ye me say assemble madwene ho a Kelvin mesrew number no me de ma wa be frɛ ma me wai assemble madwene ho saa mente ase nanso obi gidie ni gidie eye ni gidie ede ba ade na beba ama bema wokwa akoye oba ho ade ebe she date ne na yire betena se agreement ya she date ye ba be ware na fe awade yi ba bedru so a abusuafo bema ikokwa pai wose won de ne onya ware kra wo ba no makeup no wonim se ye frɛ na efu ata afi okohu na wo ya seselendion woti ni sika na nya selendion na okwa akwa no okware efu ata na nso so wohwemu a na sore nhyehyɛ ye ne esom ne mra ne makwan se okoko ware oba no brawa ye makeup na question ba ko ame no ewo mitiri mu ame bisa ne se oba na mane se na sore makwan se wo ba ye be ye ho ade anampo ye waye fra enye makeup wana eno ne question ba ko a dan me na mom video no are ready yanko ni yanko hwe video na nsa na yakwa ahoma ne so akwa akodi asem ni nyina nkomo obana e make up to one dia wale no e kabo ayi for yeah baba na ya ma wale na gu oh ya be kabo I want to bet you that say Obana make up to one dia wale no I'm proud about it. Someone who make up no e bu say some part of you kabo me nia e ti me pia kan bi ma right take off I flo na no mo ko no omo nyina ko e drama e ba e no omo ko e ma hwihwan bo bi abone asumnya asem we obi ahu bi da bo bi abo Muhu anwa bobi akwa ni ngwasie obodo esi na saka ayi flonna asia tu no esi obi akwo anopa wiawiawe anopa wi omaguge na ni mase kwa ani ngwasie pa no mo de amage ani ngwasie story ni na say me pato katenema na yemfa nkyeremu ni nso so abusuafo na Friday yante asempa obia enwi na nso so asem wa asi no obia yefro na aguo anye ye makeup nti yenkwa ahoma ne so tew na ye ne nanansia enko bo asem yi mu nkomo mra because me no I can't think far ye di asem yi hu nkomo wi na afei yakwa akodi asem we no mementi ase enu nti na mehia obi obekirekire mu ame ate because wi asem nsem so de eya na no ode Kelvin line say ohine ma han bedu so bro papa yes asem abaga na ni minti bi da ewo bebia asemi wada romo na esi kuro be so yo mama na wase na menye ahwefo ne atiefo asabre o ma gibre na omo ehwe no mutie SOMPA nkomo abra waji wogun obapa esi wo manso bebu abo ofri manso nkwanta to step bebu abo hona esi na nanu ye na abrantie be fe no owura yes da onyankopon ato ne nsam ti okopen ho kani na omunyina atena bom Nana etie wo Mr. Monsa mfane nto so na story we no Ghana fo bi nti ase senia me nti ase se be ma ya yire de so okwa akware oba pa na danadu mrewafo nyina de omakonwa akọ wo de mo study abrewa bi a wo twe plastic chair hwe ekura no
ya wa brewa no ye tu na se a wo beta awade achi maami fuyi wo ma o ma so msisi de minim se jollof na anti sisi e wo pie ko ba bi na wo suso sisi gina ho a eye aduane sem wo ko ba bi enso sisi me se mahunu se sisi efo no mo mbedi jollof na taye sa anti mesrew wo ko ba bi enso sisi ye de omo to nche omo na omani abre ye omo na omsoso ne ama no omo na omani abre omo ba na ni bre 207 bi ana apake kura wa mango dua bi achi a kire se eno kura na de ayefrofo ni bi ba ya hwe omo afọ mo se hwe white kureshi omo afọ mo se teten moto nyina ba bi o na ayefro yi be me ya ama na amaso oba na ye makeup nti wonte ase na nansia na akwa ba bi o mo en meje so bi oba pa asem we mi si esi me so na no odin ne nso so emfifire teme e wa asem ne ho na to ayen so e yo woba we metu asoro na kire se abrantie no owura ene ababa yi omodi nkan atena awomienu obaba no de binti no emse mene ne kasa no wan pese de ne bini ebetudwa eye no ntina mabo be ma ne bina be ma ne de jitu no ma oba no am pese de ne bini betudwa nti ebra abrantie no hodomo a enti o matena kakra na be ma no mene ne twetwe nkomo no o kire mu se ebra omuko no mu akwaje awade yi no oba no ne nabusuafo e ma ne list ukototo niema ni nyina de bai na nasori awoko no just ensa de o manfa bi anka ho enti o katro mu se odinkan de se unu ase kra ansa na dwabo no e ba so no mu poduru yere na se oba na busuafo no ayere wa yire ne dankran se da bi ye de fie de untimi ma se obeje wade wa bra wo mfa nsanka ho se be bono ye pepeja de beto na e so mo dan ne sika oba no abusuafo no agye eye insa no mo ye nisika na mo gye na owura anso kire mu se wadi nkan aka kire ababa yi se oni masafa me wom se ye penti yenim ye di nwi ni bi to ye nwi so akeka ya no aye niema bi a ya safo no etia de agidi se bible twa kronkron no mpe no enye bi sa se de utie bi a madi nkan no watana ya me pew sa enti no de make an di suma me na meyo ho ade na memfa ma ade enko me fie be man ni na busuafo nyina firi manso ya krom akọ bebu aboho a ma bodwa amanfo nyina na enwum igine mu a wonu aserve de mbe serve wie afi yekofa ababa yi bai na yebisa abrantie yi se rache wiri a obewa no woni o se daabi asa agro krache wodi ya se wodi bibia ba se opese wodi ne koi fra wa wohunu wo fia se wo ba betie yi no ababa ni ana wo se daabi deny na fi wodi di odi tumedi ho chiame no se wodi agwa na se oni bere sempa se aya na mpempi no MC fo ahodo e bebre no aye ma ho ye nika de yese de nti obi anim se wu ya seresem ye bisa ne mprensa so wo se daabi enye onu nie na meme de no de bedi nka akora ne di nkasasie ya we ogina we se de ni su ni na hofade ne wasiesie ne ho afa no enye saa na meme flower mahunu no etie eno mo se ne ababa yi so na wo fie ha yede no akasa yede sie no yede na akasa sie o kire se obi nso be ye ne ho ade wo ba ye no yebusa no se wo ne wo na ababa ne wo eno wo se ne enye mea o ka kire ne maame ne papa no wo se papa mo nsore me enko ababa ne nyu onu nie asa agro asa mpa mpani ampa no motutu atene ya omo okro omo esikwan so omo okro Manchester asem no ni ayenyan krache mumra na ade na asie chese o mantwomani anhwe ba bia omo tisi kwan so edom obeta krum se tenchem anya dom ketwa efrise no ma hihye ne kama pa nanso na se wani ya ensa wonkrato chese we ne bepeja na konwa na ne mu ni koku hye na moto mu na kwa na chese Ghana for be the 13 ni de ehia yo ehia papa obi kotena chese anu papa de bi mu kotena ho yese enne no na enye boko se mema ne ma no betwempena na afi ani beda ho sa afi de mo da na wade o
enti ekobasa na de anije abahwie na we de je say wa cancel wa anwe enti ekoya ade ye anwanwa sem papa na ye no na ebi mu kire say abrante ne kwan wafa so no wagu ababa na nimu ase nti mfa nko gina mra no ni ebisa mrafo ni bi no mu kire say an ababa no so okwan so ono so siw abrante ne de ko gina mra no free say wode na kɔ ohaw mu a wagu na nimu ase ne busua na ohaw wode ababa no anso akomu no ababa no abusuafo ahia me ne wo kasai no omo nso boabo omo se kwa bia so no omo de abrante no bekɔ gina mra no na nim guase a wode ne abusua afamu no ono nso wode mra abisa no na abrante na kyerem die mti a wo yesa ye no nso me de mani di etire na afane akura frito mo ba pa me mfa nka me etiefo ne wo na ehwe odwumadi ohini nyame nhyirawo na mame misa wasem yi ensa nkoma me ne wudie mehwe medwene ho na nso so me ntinia mabiase me pa cha obema no ade waye lawyer pen ase na asem wodin bema ne de wonye lawyer na onno kire se woni ababa no edi nkasasie se na safo wo mu no omo nso sa na ema ne so ema woba ne tiase na nso so oba no amfa bema na asem no anya adwuma a kire se onya beduru hawi a waje penye so bi abene watena ne awo mamu mienu na afiri be ye me ho ade na mistiesie me kakra ma me ho aye akono na me ho aye fe na obi emu se oh ya wade yi ya ne kama nso nke no ehuna na ase pai we na asem bia mpese mbusa mi ntwawa no ababa awa no yenya ne ntie se one be ma na wo mienu no kwasem bi wo mu asa ne tie o ma wo mienu ababa no o ma di nkan ya wo se de na me chire mu mfitiase no me kan ye no nti anka ababa no de ehunu se mfumso bi ani hu se obekeka na no na obehye ne mo wei kakra na nso be ma ne kese na safo enhye yiti asa na nti no odi wani kan a na bakan ebe won fie sen na nke ehunu yidodo a ye friend yes dodo omode atena ne ba panyini no epetimi anya enfie nsia ne ba panyini no bra obenya enfie nsia na kuma no so enya kwa no enfie mienu kom yensen de kuma ne benya na me kra me sate si ese ababa wa no kra wasan fa afuro ababa ye kastai no mebusa ese edem na so empie ntino bebre no ano ennim saa ne wobisa me ho asem ya me kyerɛ mi wonyem ye na ababa no hye ne se da bi wontimi ne nyem enwom yensa wa abra wonye ne ho ade yese ne beba ne ho so no na wudu wa abra wonye ne ho ade de obesere no se wonye ne ho ade na afi efureni ena ho ye no ena ho ade ko bemu a akofa ensem we nyina abai nana megidi se woni be ma na di nkomo woni ne di nkomo wo hwa na adwene a owo botae bi sinani so se ena edi animu no obesan ba back abaye oba ne ho ade mene ne kasa no woje tubu se one ne papa nyina akra no anka onu beba wo nchen oba apa omunim se wotena asefia da ensem bi se ya na Ghana for the bedan wo na odi ema wo num enu ntikura no omoje peni ese nkom beba ene emodu ba ko de ne nkom aba wakache na watire ne kwan a won fa so na nso me born no wase papa no etia ne na echi kakra bi a wantimi ameduru enti wama wasere kwan se bre se fatem no wobeba na mom abrante ne nsem ne se so ababa no obusu apenti ne ho na nsem odetu ne nim se emane emfa ne ho saa se de wonsiesie ne ho enkyerɛkyerɛ no nyema a wonfa enye ne ho ansa na wade na ba so to bedu saa dia ene obere ne ho ade se wantumi ne se ba se ja betwi ponso yi kakra obeboni ti ne ho aye ne ho se de agya ohu ye no a wodan ne ko ene de ene obesa dan ne akopiem na je we ne de no terms and conditions applied no ti me se na se ho na obeda de a ene awade ne ema so emfa ho ne mienu ne miensa ye de ho na kire se Ghana yenye bibi kwa titiri wuti se Ghana ha ye promotion
fan show what dream we say when meet promotion into kwacha wade yes say terms and conditions applied ebi na aba wade mu na ma lawyer for ni bi so asom ma lawyer for ni bi asomu a me hwe say menya won panyini no na ono nso na twetwe nkomo na mmra mu gina so de betakra brantie no no nso so ma hwe angle a ofri eba efri say omo si wo gu ma no nyina ni mu ase ya enye sa baba ne nko a enu ntini me pese me hwe be bi omo de mmra ne be fri omo de betakra brantie no then nso ya bogana fo amane ewo na nansi amame na wasipi na kwaso di asem ya chima me sane a wo kan na asem wei no mahu se minister atwe snap ne bodua me no kase na Abraham pa no wagegi adam so ese de wasori atena sikinkre eja man so awusu ni ti ahwewie mu sa woti mu sa ne wofa ase a e ka minim de besi yenti anwum yimra se anwum ibetimi atu oba ne fo a yenti anwum yimra we no ne kapa de asat now me na ya se wa me hunu se ne amenka asem we ye the phone lines ne betu ama wabem ansa ne akodi asem na ansa na no abadwafo age edwa ye nkonkoti memma yi abodefo miensa atena se asem we no eye me yi asem Mrs. Beatrice Odua me pe oba ba akopɛ wa asem we bi a me madwene no eye stagnant minister mami se asem we emu ayo aso we me hia bodu ane srapo emu ayi minister aso we no na asam ne ma homete se o se matena manso pen sa aha manso anto kru na metena ye na kru no mu bodi ne ye ba bia na me papa evangelism no kwasem ti manso bini manso akosi ofineja asaman enti manso de minim hopa na asam ne bom koto James and matena manso pen na before I remember myself so wrong hypocrisy do so o my Ghana mudodo ye the religion adani hypocrites e wo man mo wo hwe ensori bi a omo ayo mo holy sambi na ye mfa we nyise sha asomade ento ya no ye nye we sa de no e ha o my Ghana hwe mame kan asem kire obi a wo hwe me na wo tie me aware sem ani nyamesom we gina nya na we gina e je se mo Abraham pra e member bia osofo a wo tie me ne tie asem ni ye obi a wade sem anya wasem take it or leave it awade sem ya busua sem but na die ne ehunu asofo krampo play role e wa wadiem e tan busua mintwa wano sofo bi okodi awade animu a ye did list ya ma be ma no no na ekosere nteso minti bi da me se na wo si oba pa wo si wasi oba kura pe no akobo ne sofo amane me sofo ansa sofo timi ka se on pene so ye ne papa na so on pene so sofo so on pene so nti no awura no won waaw so e papa na bi mu nso ba wiase no no ono sofo no kura atwempa lady case asem no kura me tan so mo kwa asore edi doctrine krona wo use no na doctrine no enim se ababa wa na wonete wona mpena mu na motwere ye bone eno de na doctrine ni eno ne nya bone makeup ne ye bone chen adwamanbo sa na kire ma na eno on se na amene na sabia bru sabia nya no ye kiri kokwa ye di ni ba yo hwe ema mu ntie me se de matifia dri mi ntwa ntro nya hwe ye mema wo eduru brebi ne ye no twempra cha ne ye mpamu a excuses ene edi yi ye ho ano se ye no twempra ne ye ntimi fa mu wura wade mu a excuses no ene edi yi ye ho ano ebetu basa branch ne awura na nantia for years one ne wo ma but the word awade na nkasa no ompa na wade because e mabi musuban tio e mabi musuban no ye de mudi mutuo mu mabi musuban no ye de mudi achi kwa yi ase ko club wase nso mu mabi musuban ye de mudi achi ko club wase eko party ase sa ye wa baba bo ye ne wo twempra ye hwe wo nima ye bi ni ya you can manage us ti ye ma metena efie ye nkwa na nya ene yeso ye nka nkyerɛ o se de ekwe de ye nye
ne no wutwi fam a enti abrantie ya ankasa na awura no wompe no nemom wotum se sade no na wo ebetima ba se oba no krampo de awadesem no tata no enti ne meye bibi na me de we aye excuse wagu oba na nimu ase wagu oba na na busua nyina nimu ase hwe the state and lady ni be come sisi ano emotional trauma obetimi akom no yan hwe obetimi anu madura wu kwasem minister ade na branch na ye no hwe kanokora kire damfo en se damfo agro abrantie wo hia oba na wo pɛ no a ka kyɛn sɛ maame me pɛw enkonko promise oba sɛ me wow ɛno no sɛ wo ani so a ɛyɛ breach of contract enti sa maame me pɛw sɛ me pɛwa wo me pɛw no watwempena ma oba hunu sɛ wo pɛ no ne na deda ɛne ɛsɛ me yɛ sure sɛ nke ma nyina ampene nkodi be ma echi agye na ada sa me wale wo dabi ɛne sɛ ma na ni ada hɔ nti na sɛ snap nipa nsuro nyame yo nipa suro snap ɛkyɛ nyankopɔn enti ababa no sɛ mimi busuani no a abrantia na kɛde be fa suro afafom because a total disgrace to ababa na busu ya kromu mrewafo nyina ne krom kokorafo nkwada chese won besi 207 fo nkra no mo ye mmobo mesi we wo be kom no e ka no kura course no ababa wa na boss aka because bema bie no be boss aka we a ode sa nima we be yi ne ho ano na e ma na bi nso no ye ka ko ha no ye ka ko ha hwe bema bia won ne san bia no hunu ade a opene de na we kura si aso aka kire wo se ompe di da ko pena wo kwa ko wa no wanya make up na ye dey na bran pa dey ye tu akrafo ye ntum won ne fo ensem hunu na branch ne de na ensem fo na branch but ye nka bi ntira baba wa no ye nka bi ntira baba wa no me so timi ko bi wadi ase ye timi ya yo bi en de se efunu unim se agua ni wo be ko na afi wada ne bibi ye kwa wade na se no wotimi ko sia lady no kra se nyo no na o be wari enti ebi so a se do mo ya baba wa nanim sa no ye ni be tira abrante wo hu so no a e ku bi sa ye woni wo hu so ye no a wo bu sa so se nyo no a eh dio kesi na hu dio kesi na din na minim sababa wa no so fi abaifo e de betani nanim abrante no so hu no wo hu se no a e de odi fo ababa wo so me ka bibia me chiri mashia but asem we die minister se ayi chia me asori agina ekura microphone egusa be ma se wo ba nti wo so wo ba be wa no woni wo se da bi nye ono a agora na odi ana wani abre o se mani bre se wo ba be wa nye da bi nye ono a ya mpani ampa wa se nye ono a because one na ahye dem abunfum pa ababa wa na no otim ne so a ne na wo mienu no ba akokora ba e be ka wo miensa o he nanim no enya nim no a wo hu no a enti wontimi nkonkogye anim a enya no antum enya ono a obeboka enra ne ye ka sitie ho asem emma ne bi nya sitie sa hunade a ukunu no a wokọ wa no pe mi kofi a bi jemti he me pani gye enti oba wontimi ne menyimani no me pacho mentimi wow sa oba woni minishe no debi ebi a wupi o pese oba iluki me ma no hini ne kan wo ba du tambia ba hyawo ma ukunu kakra ya de eferi o say e ma no wade a no mo style nyina ayira say na funu samre oba ba si ya wade e was wotimi emia na topamu no oba ware awina ne style nyina na sam ma Ghana ha say no e ma dodo na anim atopabu meka bibia asama America no minim dia America Ghana ha e ma bebre nim atopabu say ya ne be ma ehia no no na adwene ye ne say atopa ne gina be ma ne nko a nanso so wo ba no wo busia no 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 busia no na akwada wa ye say aye brakaku brak Friday my hey managers be trying fancy my me chaso minister person na o therefore ye kan na branch na anya de but am be mo so no ye hunu de be ma ne nam na pe nipa bi se no wan we gu anim ase
ebi asama all can you take it for granted. No question. Oh, and I remember say edu level bi say yempewa. Excuses na make am. Enya agro. Ade ketuwa bi. Waso kura chinchim kura timi gina so jaawo. Enso osi ano waso na chinchim dadawo. So, enti emma point. Ada wa na obehunu se waso no chinchim extra. Memma kwan ma obi ono no wonpe na wade bia wade no. Anase wonpe bra bia bo. Emfa wo ho fort bi ebeyi ne ho ano. Sa. Enti abrantie no sembra kwan so ayemfa ne mfa. Pa. Because we go awura na anim ase. Minister Nyamisha on so pa na abrampa sania na abrampa space no asam no obi antena yie na nensa bo obi a ei Eurade Ghana me say ade cheni anti asem fofora yechi me kwa akowale me yire afedie mi kokoduru ya ye say papa we yiri na gina hoyi be ma se da bi adan ya waye makeup ti awade na nya amaso na Abraham pa se nyi bremo yi yo wasere nana ya yeti ya ye ka semi na me honhunu se ye buafu be ya pai wi ase yen ka no krenche nipa nana ya makeup se ye ka ho asem ye nimuwa ye nimu anna ye you makeup said den na ye nana ya na eba me hu se nana ya na eba bi wo de opa ye mfa mole ni nyina anye wanim na wani kusu akra nyina me wa hyensu di bia me de behum se nana ya ani kwase kate no se ni hunu no na yusu obedi ana wadi ompa wura no na no ompa so obeka kire no ana wura no pesu ogina se ye nware no ana wa force no na wase ne be ba be ye ne sa wa be nkrofo be kasa na wo wi be me ho nana ya asori akrache ne kono wosanki nya aso ni din wo na me ntimi mfantu nana ya hwe ti enti mfantu dwa se nsem a wo kan nyina che se na sori enhyehyeye enti na osi ma onye makeup so mfanwi ntu ati so fine ye ni se tworo ne wom ya kasi ye nimu ane ebuase ye mfanwi ntu atirinwi so ye ni tete ye mfa bi nka wana anya sa ene nko fa bi foforo bi ma meka onipa bia ye nim oni ne kan yate ba dia me pese me gina so a ma nyina nsore no se court kro mu nyina mfa danger mu omuti mfa krachi nko sense wa bu ma nyina ni mase ne se asore ya gitum asore nhyehyeye nhyehyeye ye nyame mu nhyehyeye dia ye di so adwamammo ubo pe wase nyankopon so dan efi se nyankopon tie mu ana odi se ni padua no ebo adwamanti wase no kra awo apepepe wodi mi nana ya hwa media me pesa me kano se kachiri na busuafo tie mu ntie ni ye omu wa sem papa bia omu ntie koto nkoka efi se nana ya hwa etan na entertain na odi aguso no ya ti ase se manso ompe we bi nana ya wo mpe bi sabi se wadwiri mu da hono fri se nyamesom ana wosum se dache o pe heaven akwa krache ne nei mebu na tene mimi bu na ten minyi na tenta se krache ne zo nyamesom ni nana so nse se ye kire se ense so odi nyi twetwe na ni no odi bi so ne tri so no odi makeup se ye na nim enti won po oba na me pese me krache nzo okwase pi okwase pi na o ya sore panya me si okwase pi ya so penyi mina mikati o se na ya me so kwase api me se awia mento sabe ba kokora kwase apani watimini na danyem ba ko mienu dia to so miesa ye ne yam wagimi make up nti ka che ne me kam bia se me nana ya se me ofiri me fia ho se awura ne firi me fia ka che me kam bia zenka enye so ne na mo a wodi mnento asem ka positive achi na ya de ne kom na nim na onu kate ne so si opehemi akwa asofo nyina ntie ese so di wai kauti sa so ya bema na so di bible ni tete so a enyuti metimi fu mo oboji semfu na se rasta na beyo se hwayo pani bia wo ba onimo ko Israel ba no hunu se ye yi eti boni ko ni edie eti nei wa ye rasta wo di tojom eya so nyum so no oto eti wonu susu okobu nsem jema na eti krache no minyi na tan okobu nsem jem straight efise so watimi anyem ba ko mienu ama kwase ampani
won so obi ko be obi ho dia wonyem da na te say no na abrampa abaye yi senka offer sen na nka be dey na ya me say ma me ka no kranchire nipa na nipa ntiase enipa anigye ewa wadem ye dakrope mo ye nware mienu ane ye nware miensa offer no kwasa se fanfuru onko akoda yi be ware ni day eye day ba kope so ne won hye no aka kire ne kura na sebi emma ti se kosua efiri hwe hwe pai na abrampa me kura mpo de na de ami susu ne say ebi a wo koye no wa ye makeup wo de ni fa mfikire a ebi a ma me kokoro na wa wonim koma me ne wo ye den bibia nkyere se boba be ka se wonye nana ya oni na kan dem wi de yate awura na buso wonye na fra no tena se awura ma so nyi se no me kan want ya na sa eya nti watimi ahwenya me anim abeye wu ama ma so mpa na nana ya me ka se asofo ba wade mu nye yie beti duru ba bi asofo ni bi nwe yie aso nyi se ye no dotso ense se ye ye se wa asori e wa wade ho obi so ti asom ne ho kire no sofu diska woni ne yire ne ma ene adie wa bro bi tim to college ye hia no ye man 1000 cities akobeti na ye adwuma ende e fan council nje se ye ho se be man din de Frederick Boache se Boache ya dom nyesa so why you when so Boache ya dom nyesa she nana ya hwe wiase ho nipa bia wo ya de ahwe ye o na se me ne Boache ejama so me ne Boache kavi ya yini frizo nefa ranu fa video no to so said you see kan na e ka se Boache ya dom na se horum no se me no Boache ya dom no on se marketing manager if you marketing manager na Boache oya me yonko o de Boache ya dom na ono de ne Isaac na we so ye Frederick when was it there Frederick when you bro for din wo Frederick yeah eti ko Boache de keka ko no odi Boache no mo ene krati na gumani mu ase na Boache fu nyina nsore Boache fu no na Boache mesire we buru ba bia wo bia no akwana gumani mu ase nana ya hwe mese krati no opa woni ne papa ensori sesi yi wo mu kopenya nsasem enkanche oba na busua hwe oba no mese ne nkwa akakura ni sua ade wo anim piase onse kuro kituam nana ya utwa ho abesa besi wati enti awura no owura fom ana owura fa wiem me de abrewa we kura ne ma asem ade opagya plastic chair no abrewa no kura plastic chair no nana ya he nana ya yenka se awade nhise ye no eni ho bet trono ema yehunu se se wo hia wo ba na se wo pena kofie kotu ni trinsa fama ebusua fa minim se aso bi ho mo kan yempensa nana ya ensa ya ye gina wade mema nipa bi ntiase eno kura na abrampa wakae me kura matro kura the question mark esi ho mamem amamre ya amamre ati me be kire wo mo ase ensa no eya no mo feel si ye da ye nom enna mpesa me kire wo mo ase kire mu nana ya we mpani tenanse no omunya nkwasiafo o de nti eje nsa omahu se agiska se si ebe chi ebe di no kwase ebesa sika ne agi amini agya manso ti hei so bi be ye ba bia na ye wo fase bi won ade a si de ebe si adwam tu agya man says can no kura so nhyɛ da nya edoso enti agya manso fa na mafa afi no mu gya fi o hwehwɛ amini agya manso o mu hwehwɛ ba bi ye hu yai yakudi betensa no empani adwene ne se ya beye ya se wa ho ade ya gye ato ho debi ebi ana veloso kwa awade ye fie ni ofiri ko ne edensa no akogye ono so awade obi so ba ne asan gye ato na na ya wote de meka no ana amamre mu no empani nim se ye nananom o mabakọ udim fa diane nkwa asiye ana nsaguo nya nsaguo nko ana ewo tworo nim utimi de natie kuragu nsa enwo ensuo ni nyina de gu nsa ye de mana nanom sa na mpese mma nipa hu eti se ye gye nsa na eduru ba bi a daboni bi no ofa wo fie ye gye ye de akomo no ne maame de on ye de akoma no owura nkonya dam na se ba bi obompa ya
sana asante ana kan for ya mamre no ana making na odi agu nsa asre kwa ahosan e de ma abusua no enti na mpanifo oje e de to ho enne yesi Kristo som ye nyina ye gitum ye kwa asore enti odi ye niska waye na me pese me hunu se some makeups and sebi na ye di ade enti die na na sesa e wo ba no he na ya minim se na the marks abetare na nimu na ya he ade ba kwa me pese me mani pa bi so ti ase ne se na ya wako wedding bi akobia atia vero ogina hai ote ya ise duru ba bi na vero duru so okoware a na ya omu wo fom bi me kan kra kire wo mu wo de be hye na chi ese atare se de be ya na tu be hurihuri e be hu se eno so e na ya ene enya hebese eno so eti krati dia no me pese me hunu ni se lazy awura ne pamoi eno wo se sa de ni bi wase eno wo se gu so a ene de ne yire to ayekesi ndia ye nyaza on kwase adwene woni tirim yire wo form e de je fans ene ye na ya me se ya di nyame sumu chechire ye nwa maniema bi wo no mo a ya hwe yi a na ya ebe se niema kura he krati no pana no mpa awura no na wantimi makeups ni intimacy sa awade no hwe se maka kire se ya so nhye mpe na so pani ni sofo no o ma hunu se wotia so no no o twempra na wa wo ba kwa wo no sa anyam na ya anyim onyim ya wanyim no ye no wade kra ene ma hu se be ma ni tiri ni fie na adwiri ni fie yo ba wo mienu ama wo wo de mienu no de na ya mistake rade awo eti nyansa ba utirim so be wa no edi dino so ba se ansa no ye no wade akane manu munwie na to ni din akra ni din na ye ne ho ade ni e free so wo free adwama monum na wo ba but se tia ya wo ye ne ho ade a wonyem no wo da so da tia adwama nim eye nkwase adwene na ne da so da wo utirim ade na gu manyina ni mu asesa medas na Abraham awurade nyankopɔ medase bosuofo e pa chawo mu ye bosuo mu horo kaya pomp na amode horo kai ho na Abraham pa hiti gimu de begu ne so ma ojo sani asem na hye no ano odin eja mame we wo faase a kadi asem pa na abeka se ya mimi me wo faase ne awura na anka sama meka ana ya medase aminchia matiefo se sia me ko kejete o ma twahia mo me ko mama Patricia